Assemblies wɔ ɛyɛ adeɛ bɛba na ɛwɔ hɔ na ɛnnɛ yɛbɛdi saa nkɔmmɔ yi. Deɛ ahinta wɔ abrabɔ mu, deɛ ahinta wɔ spiritual marriage mu ɛna ɛnnɛ yɛbɛpiresipiresɛ mu ama wo nso so woanya wo kyɛfa. Nti ka me ho ɛ, yɛn mmerɛsɛ mu no ɛɛ wo nso so wobɛnya wo kyɛfa na dwumadie yi no wo nso woaba mu bio 0244 84 0108. Nsɛ mmerɛ deɛ mensɛ mmerɛ no, mmerɛ no nsɛ apaw kakra. Mɛkɔ ɛyɛ me papa nom so na makyea wɔn na deɛ ahinta me no mmienu ɛfa spiritual marriage Ade a edi yɛn nya, ɛyɛ ade pa? Ɛnyɛ ade, ɛnyɛ ade pa. Sɛ ɛyɛ ade pa deɛ a, adɛn na Kristo se ɔno, ɔne okunu no, na ɔbɛba abɛware yɛn? Ɛyɛ dɛn na obi nso so suman sane so akɔmfoɔ yi sɛ wɔn suman sɔre wɔn so na wɔn kunu abɛware wɔn a wɔka ntasɛm akyerɛ yɛn? Ɛyɛ ade pa? Nko ara wo deɛ, nko ara deɛ ɔbɛda wo so a na wapem wo na wo ho asane wo. Wɔmfa biribiara nto w'akyi. Ei! Ewiase, ɛnɛ wokɔ o. Akora, na ade kye, wakɔ aba. Anka wobɛpɛ wo nne kɛseɛ na sɛ woma dwumadie yi woateatea mu kɛseɛ ma me. Sɛ afei na ɔba. Adɛn na wode wo ho siesie me saa? Mpa na metua adwuma no. Wobɛtena hanom na sɛ adeɛ saa bere koraa medwane gya nkurɔfoɔ fie. Saa. Wonim, medwane gya nkurɔfoɔ fie. Ɛyɛ ɛ. Kɔɔ no koraa ɛba no dɔɔso. Efie. Ɛna Nana yɛhu wo akyɛ oo, Nana wɔ he oo. Nti na ɛwɔ sɛ megya bi fie. Na saa. Saa dan a ɛwɔ hɔ no, ɛdeɛ bɛn paa na ɛte mu wɔ hɔ? Bɛsɔhwɛ. Mbɛsɔhwɛ. Bɛsɔhwɛ. Ei! Sɛ well, sɛ wɔn ɛba no, wɔn de adanseɛ no ma wo. Wɔn de ma wo deɛ. Oh! Mbo, ɛno pɛ na mehia. Adwuma pa, yɛgye owura kwan. Ntu dan no nwura mu aba bɛwura mu ahwɛ adeɛ. Saa. Ɛhɔ yɛntwa nam, ɛna So yɛmfa nsuo nnwale. obi wu, bɛrima ɔwo ba na ne ba sɔre ka sɛ Ne yere ka sɛ, Ah, fa kosi papa nkyɛn anaasɛ biribi na asi. Asɛm wɔ hɔ. Mmu. Nti bra bɛsɔhwɛ. Meda ase. Akora, baako aba. Ɔdwo so Ɔsom no te sɛn? ɔbɔ ade adom. Ɛda a wobaeɛ no, wɔn a wɔn sɛ bi wɔn ɛbɛware dodoɔ no nso so, wɔn asɛm te sɛn? Oh, bɔkɔɔ, sɛne deɛ na mekyerɛ wo sɛ ɛwɔ hɔ. Nti, wonim anaa wonim, wonim anaa wonim, wonim anaa wonim. Na koraa obi frɛ me, fa frɛ mo ɛɛ. Takoradi, me ne wɔn yɛ program koraa no. Nti Takoradifoɔ nso bɔ me wɔn a wɔwɔ Takoradi a wɔwɔ TV ne radio station nti me me kasa na wɔn afa wɔn na wɔn ne wo di nkɔmmɔ. Wɔn mu kwan ma bɔ so ka. Hɛ sɛ mepagya me nsa hɔn. Takoradifoɔ ma mepagya me nsa na mɛ ndome mo. Kama yɛ mɔ mɔ brabɔ sɛ roundabout. But roundabout mu deɛ na ɛso. Ɔa na anim deɛ. Nyini kaa ne ba sɛ na wɔn Tie ne si teɛ ɛna ɛyɛ ne sane so meda ase. Yo, Asubɔnten ma yɛnkyea yɛahwɛfoɔ, wɔn a wɔtie na wɔhwɛ yɛn no. Wɔn sɛ mmerɛ nnɔnso biara bɛtena hɔ sɛ wɔrehwɛ ewiase na wɔn kwan no ate. Wɔn a na wɔfrɛ me na na mehu wɔn akyɛ nyinaa, megye di sɛ saa berɛ yi wɔn ani agye maba. Wobisa asɛm, na metwɛneeɛ sɛ mɛdi saa nkɔmmɔ wei akyɛ esiane sɛ amanfoɔ atwa asɛm no abutu. Wokaa no borɔfo spiritual marriage, nti ɛgyina hɔ kasa baako. Yɛwɔ sunsum mu awareɛ. Spirit yɛ dɛn? Honhom anaa sunsum. Yɛka sunsum mu awareɛ a, ɛnyɛ te sɛnea sɛbi kafra a ebinom de redaadaa amanfoɔ no. Kofi wotie me yie? Metie wo paa. Me de me Mewɔ nnoɔma mmienu mmiɛnsa a mɛgyina so akyerɛ nnipa biara sɛ sɛ adeɛ wei na wohu a, kyerɛ sɛ sunsum bi ne wo wɔ apam. Yɛwɔ abayifoɔ akwan wɔ hɔ ɛna ɛwɔ te sɛ yɛn mu bi a yɛne abosom te, asubosom te. nso apam wɔ hɔ. Mpakyɛ wate aseɛ? Me bosom ware me. Bosom ne me wapam. Oyere wɔ hɔ. Ɛna tumi nso so ware wɔ. Ɛno nti na mebɛka kyerɛ wo sɛ mebɛkyerɛ wo sɛ sɛdeɛ nnipa bi de atorɔ di daadaa amansan sɛ woda na wosɔ daeɛ na obi ne wo da, woda na wohu sɛ wo ho asane wo, sɛbi kakra mpanimfoɔ mfa nkyɛ yɛn wɔ nda mu a, ɛyɛ atorɔ. Ɛkyerɛ bi a bayie bi, wo fie bayifoɔ barima bi, wo fie bayifoɔ wɔ ɔbaa bi na ɛde wo di saa apam no. Ɛnyɛ subosom, ɛnyɛ nananom abosom ɛwɔ fie no, wɔn nyɛ saa bɔne no. Nana woyɛ sure? Meka nokorɛ akyerɛ wo. Na sɛ bosom no nso so sɛ waware wo, ɔno na ɔde yɛ de ɛkɔ. Ɛnka wo wonni tumi nkyɛn honhom te sɛ bosom anaa yɛmfa no sɛ sɛbi kafra o, me bosom gare ware me anaa Kofi aware me firi mmɔfraase. Yɛka aware a, aware yɛ apam. Saa. Mpakyɛ wate aseɛ? Saa. Wo na wonhunu sunsum mu ade no, wobɛyɛ dɛn na ne honhom atumi adi nkɔmmɔ ne no aware ama ayi? Hwan na ɔse bosom ne no da anadwo no, ɔtumi ne no di nkɔmmɔ, ɔtumi ne no kasa? Kofi ma memmisa wo asɛm, woda anadwo na wosɔre dɛn na wodidi, adeɛ kye woahu sɛ nkwa wɔ nsa? Woyɛ ɔbaa, woyɛ bɛrima na wotie me nnɛ, na sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ sunsum aware because woda wosɔre da na obi ne wo da, mese ɔyɛ atorɔ. Bisa me sɛ dɛn na ɛfrɛ no sɛ sunsum awareɛ na menka nkyerɛ amansan. Obi a ɔhunu sunsum mu adeɛ ne tumi bi kasa, sɛ ɔyɛ sɔfoɔ, ɔyɛ dinsini, ɔyɛ mallam no, ɔyɛ tumi korɔ na ɔte ne kasaa no, ne yere anaa ne kunu, ɔne no wapam. Ma memmusa adeɛ mmienu wɔ sunsumsɛm wɔ spiritual marriage no. Ɛɛ yɛba anisoɔ so a, obi hyɛ obi kawa sɛ ɔne no wɔ apam sɛ okunu ne ɔyere, papa mu ɔbɔne mu wɔn na ɛteɛ na moawo mma abɛyɛ baako. Sunsum ware wo a, sɛn na ɛsi teɛ? Ɛfiri sɛ yɛn a yɛte ɛyɛ anisoɔ sɛ yɛnni ani no, sɛ yɛda a, yɛbɛsɔre no, na yɛn ho agu, na afɔ. Obi wɔ hɔ nso a, ɔnhu nipa no anim, nanso nso ɔbɛte ara ne sɛ asɛ obi ne no yɛ dɛn? Reda. Obi wɔ hɔ nso a, na ɔdidi wɔ daeɛ mu. Obi wɔ hɔ nso a, ɛɛ, ɔte nsuo mu, ɔbu wura nsuo mu a, ɔne nsuo bi na ɛdi nkitaho a ɔyɛ dɛn? Ɔne no reda. Na wo wo nimdeɛ mu no, ɛba sunsumsɛm a, apam a Sunsum no ware no, ɛte sɛn? Ɛna nnaeɛ mu no nso a amanfoɔ nso so ho afɔ wɔ nnaeɛ mu no, Maame nkɔ na ɛte sɛ memfa spiritual marriage kɔmfoɔ no? baa bi te sɛ maame yɛ bi nyɛ asɛm nka. Kɔmfoɔ bɛyɛ bi, so yɛ kɔmfoɔ. Ɔkɔm kwabrɛsi gya na meboa. Asaman. Mpakyɛ, sɛ Asaman yɛ ɔkɔm, bi. ae, sɛ ɔkɔm kwabrɛsi gya Me na maame meboa. yɛ bi. Ae. Ɔkɔm, ae. Agya, sɛ ɔkɔm nsuo. Aha, uh-huh. But ɔwɔ ne kunu nimuonyamfoɔ a ɔne no wɔ ne mma. Ɛyɛ nokorɛ. Adɛn nti na ɔtumi ne bɛrima aware ka? Na wo deɛ sɔfoɔ ka kyerɛ wo sɛ sunsum a ɛware woɔ, bosom bi a ɛwɔ wo, nkonya bi a ɛwɔ wo fie na ɛware wo nti, wo deɛ bɛrima ntumi ne wo nware ntena ase. Bisa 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 saa asɛm no. Ɔno na ɔkɔm osiane so kiridikiridi koraa no, watumi ne bɛrima atena ase aware ne no awo mma. Na wo a wonte kasa biara na obi nni nkɔmmɔ. Bɛyi akwan wɔ hɔ, wo fie bayifoɔ bi, wo nana bi bayifoɔ bi, wo ara wo nso mfomsoɔ bi ma obi koraa tumi de n'ano adome wɔ kwan bi so. Adeɛ sɛ bosom ware obi no ɛnyɛ saa na ɛte. Woda n'aso daeɛ na obi ne wo da a, mese 99% ɛyɛ atorɔ, ɛno ɛno nkyerɛ sunsum na ɛware wo. Enti wɔn a, meba o, me menyina so a mepɛ sɛ mehu sɛ wɔn a wɔada a wɔn ho afɔ a wɔbɛsɔre na wɔn ho afɔ anaasɛ Wahu? wɔn nya Yɛn daeɛ kurom mu. ha no, yɛde biribiara yɛ sunsumsɛm. Enti wɔn a wɔn ho afɔ no, Ma menka ɛdeɛ asɛm nkyerɛ wo, Y'adwene wei ekuta yɛn no, etumi control yɛn abrabɔ mu o. Enti na mpanyinfoɔ se bɔ nisuo no, yɛde kɔ daeɛ mu. Dɛn na na wodwen ho? Nteteɛ bɛn na wowɔ mu? Wo masturbate? Woyɛ dɛn ansa na wobɛkɔ saa tremor no mu? Wokɔ dɛn na akɔfa saa tebea no? Mpakyɛw, ɛno no bɛyɛ bi na ɛno bɛdae anaa? W'ankasa ɔyere mpo na ɔne no da kɛtɛ so no, kafra. Ɛtɔ da mpo a ebia mo agodie mu kwansin no wotumi sane wo anaa meboa. Nti w'abosom ba wɔn ne wo na. Ah papa na ntumi fa ware wo sɛ ɔne me yere. Me ne me yere ne ho fɛfɛɛfɛ yi ɔte o. Ah. Nanso sɛ nso bosom na ɛware me de ba asase so o. Me bosom kɔ bi da mlegodo na akɔ bi da kum sɛ ɔte ase. Ɛna nso ɔne wo na. Ɔdɛn na ɔbɛne ma da. Bosom ka yɛse bosom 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 no nipa dasani nda papa mesrɛ wo. Nti aware no. Bosom biara wɔ ne sunsum mu yere wo wo me nyɛ sunsum nni wate asɛm ase nanso ɔde me yɛ adwuma ama mansan ɔbɛkasa me ho wafa me ama me nda sɛ da wei ɛnkɔ nnipa dasani hɔ ɛno nkyerɛ sɛ saa da no a bi a sɛbi kafra yawa da a menim sɛ yɛ kune da na menkɔ me yere ho no kyerɛ sɛ bi a sɛbi kafra o Anaa yere woyɛ na ɛsɛ baa. yɛ akye ma yɛkɔ akɔhyia nna Anaa woyɛ baa. dabi Kofi as anibere asɛm na ɛwɔ no mepɛ sɛ adasa no hwɛ Mmerɛ bi aba me fie a obi ka kyerɛ me sɛ ɔkɔ ɔsɔfoɔ hɔ na ɔka kyerɛ no sɛ ɔnnya awareɛ nti ɔse ɛneɛ wonnya bɛrima ba nkyɛn ɔkɔ deɛ a kyerɛ sɛ sunsum na ɛware no ampa nso ɔba bɛkɔ mu no na ɛnte saa o ɛyɛ fi musuo. Wate asɛm no ase? Ahaban kɛkɛ na yɛde ka nipa no. Afei deɛ sɔfoɔ no kɔ awie akyi bɛka kyerɛ no sɛ, agye sɛ ohia obi a ɔne wɔ sunsum a ɛyɛ dene na ɔne wo tena ase na watumi wada na watumi anya ahobammɔ. Mpo asɛm no kwasesɛm na yɛde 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 to sunsum firi hɔ. Na Kafra sɛ meka saa asɛm yi o, yɛka sɛ sunsum ware obi a, mema mo nnoɔma mmiɛnsa. Woyɛ ɔbaa, woyɛ bɛrima, wowɔ fie, wobɛhu sɛ bi a ho mmoa nketenkete nenam hɔ te sɛ ntatea bi na woabɔ ho ba, wonhu aboa biara wɔ hɔ. Wɔn a wɔwɔ aso anyansafoɔ pɛ sɛ wɔhu sɛ wɔn yie na wɔabɔ ho pra, nanso wobɛhwɛ na biribi nni hɔ. Asɛ mmoa bi a Asɛ nenam mmoa ho bi sɛ nenam hɔ. Ɛno no na ɛkyerɛ wo sɛ bosom bi anaa tumi bi yɛ dɛn? Ɔwɔ wo ho. Wɔn a ɛnhu adeɛ no o, wɔn a sum ara nkasa nkyerɛ wɔn no o, ɛna kyerɛ sɛ yɛabɔ obi paa a ɔdi w'akyi. Deɛ ɛyɛ deɛ ɛnhu, mɛtumi aka sɛ 90 percent of it a yɛfrɛ sunsum sɛ sunsum di obi akyi, ɔdi ne nya, ɛno deɛ ɛdi kan no. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ebia wowɔ wo ara fie, wo ara wobɛte sɛ asɛ obi abɔ wo pono mu kɔkɔkɔ anaasɛ obi afrɛ wo din wɔ abɔnten. Adeɛ a ɛkyerɛ sɛ sunsum bi redi wo nya, obi de wo ahyɛ obi nsa, ɔredi w'akyi, ɔmonita wo. Mpakyɛ wote deɛ meka no? Ɛno na bɛtumi agyina so aka sɛ sunsum bi ne obi wɔ apam. Sɛ wonhunu adeɛ na wonte kasa na woyɛ nipa na wo na wotaa hu saa symptoms yi a meka akyerɛ wo bi wɔ wo ho a, ɛno deɛ tu anammɔn na bɛhwɛ akyire. Ebia na bosom bi wɔ fie, nkonnwa bi wɔ fie, anaasɛ obi a wafom no anaa obi a wɔyɛ no asin de wo akɔgya bosom bi. Agbefo bosom bi yɛfrɛ no anatɔ. Anatɔ. Wo deɛ yɛnkɔ mu bebree na mmerɛ no du hɔ a yɛbɛsan aba so bio ne abɛkyerɛ nipa wɔ hɔ. Woda na woso daeɛ na sɛ obi ne wo da wɔ sunsum mu a, nkɔm obi nka nkyerɛ wo sɛ agye sɛ ɔne wo da ansa na saa sunsum no afi hɔ. Bra yɛde ahaban bɛka wo, why? Na wɔn nso a wɔbɛda a wɔbɛsɔre na wɔn ho afɔ especially mmaa no na wɔn ho asane na asɛ nsuo bi gugu wɔn ho no, Obi, ɛyɛ yareɛ anaasɛ? Yareɛ wɔ hɔ. But ɔbɛso ɔsɛ ɔso Yareɛ daeɛ wɔ o. hɔ, ɔso daeɛ deɛ ɔdwendwen ho ɔkɔɔ ne mpa so no ɛna ɛde abrɛ no. Sunsum mu nda no a yɛka ho no mese ɛnyɛ bosom te dane mɛfa wo yere ne no nda. Kunde bɛfa wo yere ne no nda. Ɔwɔ ne yere. Sɛbi nkurɔfoɔ a ɛte abosomfie no koraa yɛfrɛ wɔn akɔmfohyi mmaa na bosom siane wɔn sɛ wɔn kɔm no koraa mpo no bosom ne wɔn nda wɔn wɔn kunu nom wɔn ware wɔn sɛ nipa wɔde no yɛ adwuma wɔ nipa ani so kɛkɛ. Ok na wɔn nso a sɛbi wɔn nam a na ayɛ sɛ tumi bi di wɔn akyi. Ɛno nti na meka sɛ wɔn na ɛne wɔn apam no na mekyerɛ wo sɛ saa nkurɔfoɔ no bi na ebi wɔ hɔ a wɔbɛfili sɛ saa adeɛ wei wɔ ne ho. Ne ho nyɛ ne hene o but ogyina hɔ a sɛ ɔyɛ ɔbaa a bohu sɛ papa tenten grama obi di n'akyi Ɛno na obi a ɔwɔ ni na ɛbɛhu ɔno nipa no ohu. Ɛde saa ni saa nipa no a odi n'akyi no n'adi yɛ ne no. Ebi wɔ hɔ a one ebia na ne fie nkonnwa Edi n'akyi. Ɔbɔ ne ho ban. A ɔyɛ ne dɛn? Ebi nso wɔ hɔ a obi a ɔtan no Kofi yɛmfa mema wo example ebia woyɛ debɔneyɛfo woayɛ obi bɔne mɛtumi a assignmente ɔbosom baako pɛ de no ama wo. Ebia wo nam obi abɛhu ɛno nti na wobɛduru baabi yɛsɛ o passport yɛ ɔbaa na da ɔbaa woyɛ bɛma kɔ o yɛsɛ ɔbaa picture no da soɔ hwan na ɛyɛ saa adwuma no saa time no ɛde odi w'akyi no wote asɛm no ase. Maame nso so me me Kofi obi afrɛ me ɔsɛ ɔne ne kunu na ɛda mmerɛ biara ne kunu bɛsɛ ɔbɛda no da biara no Obue no pɛɛ na biribi apia ne kunu afiri mpa no so ama no ne kunu. Obi wɔ hɔ a ne bɛma kora ntumi nsɔre. Ahaa mo Obi wɔ hɔ a ne bɛma ntumi nsɔre. Ɛno sɛ mekyerɛ sɛ. Mia madamfo, mia madamfo, ansa na mia madamfo. Ansa na obi bɛkɔ saa tebea no mu no, na ɛyɛ onipa dasani na ɛde n'agya sunsum sɛ di nipa werɛ nya. Ɛno nyɛ sunsum, oh, yɛka aware aware aware. Sa oh wayɛ me bɔne, wayɛ adeɛ bi a memfa no akɔgye obi yere yayaaya, ɛyɛ me ya na ade wo sika bi abɛgye obi yere anaa wakɔgye obi kunu afiri me nsam, wo sisi mu ɔden nti, woahwɛ a wo wo deɛ wopɛ a obi agye obi yere, wo ne ɔbɛma no atena ase abrɛ na bɛma bi abɛgye ɔbaa bi de ne sisi abɛgye na bra me fie hɔ na yɛnhwɛ adeɛ. Yes meka kyerɛ wo, bɛma no, mese mɛma wasi adeɛ wɔ w'aduro mu, sɛ bɛma no kɔ titi nti sɔre kafra na ɔtumi de kɔ ɔbaa no ho bio a monsere me. Meka asɛm na ɛde akyerɛ wo. Sɛ woabrɛ ɔbarima ho na ɔse ɛnnɛ wakusi ɔbaa foforɔ ne ho ɔfɛ kyɛn wo nti a, bra. Woabɔ ɔbaa bi ho ka na sɛbi kafra ɔno ɔse afei deɛ ɔnya baabi agyina nti ɔnim obi a, bra. Wo deɛ bra kɛkɛ na yɛmfa ahaban nto gya mu na yɛnhwɛ sɛ sɛbi kafra ne baa no ɔbarima bɛkɔ hɔ bio a. Ɛno yɛ sunsum mu ade. Obi bɛtumi de adeɛ agu ato so na ɔde gu w'anim ase. Sɛbi kafra dwonsɔ koraa mpo, ɛyɛ bosom adwuma, ɛyɛ bayie adwuma. Obi wɔ hɔ nyimpa ɔda so dwonsɔ kɛtɛ so ɔyɛ yareɛ. Wow. Yɛda sunsum aware a ɔda na ho sɛ obi ne wo da a, me se ɛyɛ just about 5% of it. Sunsum aware anaa apam no, sɛ wonhunu adeɛ nte kasa a, sɔfoɔ bi a ɔhunu adeɛ biara ɔware bosom anaa sunsum no. Ei, meka nokorɛ akyerɛ wo, obi a ɛtumi te ne kasa biara yɛ wo kunu anaa wo yere. Sɔfo te ase meboa wo, ɔhunu adeɛ no wɔ sunsum na ɔkasa meka sɛ me meboa. Na kyerɛ sɛ tumi bɛtumi aware ansa na ɔtumi Mese obi a ɔte sunsum kasa, ɔsoro ɛsɔfoɔ, obi a ɔte Kristo kasa, bosom anaa nsuo bi a ɔde ne yɛ adwuma. Ɔnkyerɛ me angel korɔ wɔ ha, mewɔ ani na yɛnhwɛ. Na wo nye Kristoni? Menyɛ Kristoni. Mese wo nye Kristoni? Menyɛ Kristo kyidini. Kristo ne ɔhonhom abɔfoɔ. Mese wo nye Kristoni? Kristo ɛ, menhu no da, menim no. Asɛm no na ɔka no, ah, mesom bosom, mesom tekare, tekare ɛho abɔdeɛ, ɛne otwa nyampa abɔdeɛ. Wobɛka Kristo asɛm a mate. Kristo no na mahu no da, buroni wɔ da TV so na yɛyɛ no no, me, mekura me tɔn, medu baabi no, aka me mfie kakra bi, mebɛyɛ Grand Master. Asɛm no na wopɛ sɛ ɔka kyerɛ me no, hwan ne Kristo? Obiara wɔ ne gyidie ne ne nyame. Nana hwɛ no yie o na Kristo hwɛ o. Deɛ ɔsoro yɛ sɔfoɔ no ɔno nso ɔno te Yesu kasa na ɔnyɛ bosom anaa bosom bi anaa ahaban bi na obi de adware no ahoro ne ho ɔmmra na ɔmmɛto saa challenge no wɔ ha. Ɔtɔ da wote hɔ na bra a obi ka nsɛmhunu sɛ ɛna wode bosom to hɔ a nsuo bɛtɔ aboro. Fa Bible bɛto ha na ɔnhwie nsuo ngu anaa no nso mfa no kɔ dwa ntoa sɛ wo Bible no bɛtumi asɔre afiri ha kɔ anaa. Ansa na Abibifoɔ yɛbɛkae anaa Ghanafoɔ bɛkae na yɛasan akɔdi yɛn nananom som akyi no na yɛ aka akyire. Wode Meka nokware de akyerɛ wo. Question bisa wo ansa na makɔ ɛyɛ me papa makae hɔ. Obi wɔ hɔ sɛ ɔbɛso daeɛ na ɔwɔ nsuo ase na ɔne ɛyɛ mmaa bi redi nkɔmmɔ, ebi wɔ hɔ nso wɔn nan ase yɛ fish ne adeade. Ɛno ɛyɛ spiritual marriage anaa? Deɛ agya saa kwasafo no yɛ ase kaka no wonhu adeɛ bosom bi ama a yɛntee w'ani yɛne obiara mfa wo ntena aborɔ akonnwa biara so wo woda anaa so da wokɔdi nkonkonte bi a adeɛ akye so bi na woabe na wokɔda so da ɛfo bi a na mode aba na obi akeka na na mekɔ nsuo ase na yɛbɛfa me kɔ a na na metea na ɔba bi kasa na sɛ meka kyerɛ wo mebɛto no wɔ ha a nkɔbɛhunu. Sɛ mebɛtoo saa abayewa bi na ɔbɛtena ha no a, ɔkasa asɛ ogu bosom anim ase, asɛ ɔpɛ akyerɛ sɛ Nyame koraa nni hɔ anaa no, ka mebɛtoo no a anka ɔbɛwu. Ei, sɛ mo wɔ nyina wotumi wotumi fa adwuma wɔ kam. Sɛ mete ha na mebɛka nokware sɛ obi a ɔse bosom siane no sɛ ɔkasa sɛ pepeni no, meka asɛm akyerɛ wo, a, mema nipa wɔ nneɛma, wɔn akɔmfoɔ no a wɔfrɛ me fon so no, wɔn a ɛsɛ da ma nkurɔfoɔ frɛ me sɛ wɔn bɛsɔ ahwɛ no, mepɛ sɛ nnipa a ɛba me fie no, wɔn ankasa mmɛ testify. Deɛ ɔso ɔno ba me fie no ɔbɔ amaneɛ kyerɛ me. Deɛ ɔno nso ɔba me fie a magye no one cedi anaa two cedi a na ɔbɛka nkyerɛ me wɔ ha. Ɔmfrɛ TV do anaa ɔmfrɛ number na ɔbɛka. Because mabɛka nokware sɛ wobɔ na bosom asɛm bi so na ɔkasa sɛ bɛpɛ nya n'ano ntee a, ɛno nti ɔmo asane nkurɔfoɔ. Obi na ɛda frɛ me sɛ ɔde Germany number. Hwɛ! Meyɛ kɔmfoɔ Kofi. Yɛatete m'akɔn mu o. Wotie? Menyɛ TV so kɔmfoɔ o. Menyɛ magic o. Deɛ ɔpɛ no ɔnsɔ nhwɛ. Mese, deɛ ɔse ɔwɔ bosom anaa ɔwɔ nnoɔma sɔ no nhwɛ, ɔba abɛhunu sɛ bɔmmɔfoɔ bi te fie hɔ. Ɛɛ bɔmmɔfoɔ no ne hwan a? Kofi, wonim, na mepɛ sɛ meba program so a mede saa asɛm no ba bɛka wɔ ha. Wose dɛn? Wokɔ nwuram. Yɛka bɔmmɔfoɔ, meyɛ Tigare bɔmmɔfoɔ ba, meyɛ Tobi Breku ne Breku ne Gyata bɔmmɔfoɔ no ne ba, meyɛ Firi na Kwaku Katatie no, Kwaku a ɔnsuro sekan na ɔnsuro gya no ne ba, meyɛ Tei Kwaku Gyabako Gyabako Ataa ne ba, ɔbɔmmɔfoɔ ɔtutu akwan a wɔafrɛ ne ba. Wɔn a wɔnnim me no, ebia afei na wɔahu me TV so nti a, they shouldn't joke about my life. Na Wɔmfa me mebisa nni wo sɛ, agorɔ. W'adaworoma o, ahummɔbɔ mu nyinaa no, obi na ɛbɔɔ no, na wogye di sɛ saa nipa no a ɔte ase a. Kumasi suro Nyame. Na saa Yɛwɔ nipa ɔbɔ adeɛ wɔ hɔ. Aha. Adɛn na ɔse ɔbɔ adeɛ no, ɛno na wose wɔbɛnya obi a ɔno yɛ ebia Kramofoɔ believe wɔn nyame te sɛ Muhammad, nyɛ saa? Nokorɛ. Ɛna me nso me kurom Ghana ha no, mebɛhu asubosom afɛ no bi a nyama braa. Anaasɛ ebia sɛbi kakra me nsuo a mete no so asu ketewa ɔyiri pɛ berɛ no hmm Hɛ! Ɔbɛma Ɔbɛgyina ɔboa no Bɛrima gyina ɔboa no Wotie? To bo ase. Asuo baatan pa kyerɛɛ no Me me asu na ɔbɛka ketewa kyerɛ me sɛ pɛ berɛ. menkɔ som buroni bi a menhuu no da, mente bi da. Deɛ mehuu no no, deɛ mete ne kasa no, ɔno na mɛtumi adi ne ho adanseɛ. Wei deɛ mɛsan fa wei mmisa wo o. Nsuo bi wɔ bɛkɔ sɛ ne mma yɛ kɔkɔkɔkɔ Bebree te dare mma kɔ opa o deɛ ɔpɛ sɛ ɔgye akyingye no ɔmmra ne fie na bosom te dare sɛn so hɔ baabi a atim boɔ no ɔnkɔ after 6 o'clock ɛmma no kwan na ɔnkɔhwɛ deɛ ɔbɛhu wɔ hɔ. Aborɔfo mma. Me na meka kyerɛ wo Wogye wɔ sɛ asese meba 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 ɛhɔ na mede mede akyɛ wo. Gyina hɔ Kasa bi tie. Mebɛyi akyɛ wo. Mebɛyi akyɛ wo. Gyina hɔ gyina hɔ mebɛyi akyɛ wo. Adeɛ mmienu ma meba meba meba. Mekyerɛ abɛɛfoɔ. Asukutuo no ne ne kasa no. Ɔba me me kɔɔto. Mekyerɛ abɛɛfoɔ. Ɔba me me kɔɔto no. Hey! Nana ɔyɛ me ma kyɛ contempt. I'm telling you the fact. Sɛ mepagya me nsa benkum a. Ɔbɛtɔ nipa brɛ. Wo de me fa fa so ɔbɛbɛ Ɔwɔ wɔ. atampa no yɛ abusa mu ɛba hɔ no ɔmo de biscuit kɛkɛ ɛna ɔmo de bedi adanse biscuit kɛkɛ. Adeɛ mmienu pɛ na me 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 busa wo. Wohu sɛ ɔka sɛ ɛduru mmerɛ bi a, ɛyɛ wo tumi anaasɛ wo bɔfoɔ anaasɛ wo tumi a ɔdi w'akyi a ɔne wo kasa yi, saa da wei, ɛmfa nkɔ ɔbaa ho, ebia na ɔbɛpem, ɛno yɛ baako. To bo ase. Saa nso na woka no, wo sɛ ɔwo mmorɔfo mma. Nti sɛ bi sunsum ne obi nna a, ɛyɛ den na ɔwo mma. Sɛ sunsum yɛwɔ mma wɔ mu anaa yɛwɔ yɛwɔ asubosom mma bebree. Yɛkɔ nhoma ne ahaban no korɛ hɔ na obi bi. Nhaban, yɛwɔ mmaa wɔ mu, yɛwɔ mmarima wɔ mu. Wɔn da. Adeɛ biara a ɛtumi gya mu nti no, Kofi, sunsum mu asɛm yɛ ka, wonhwɛ sunsum mpo nte aseɛ, na wopɛ akyinnyegyeɛ a, Ɛno nti na mese wopɛ wiase no, akyinnyegyeɛ a, ɛnti na mesusu, ɛnti na mese yɛnsua adeɛ, ɛnti mese ahaban da. Yɛwɔ mmaa wɔ mu, yɛwɔ ahaban mu mmarima, wotie deɛ meka no, nnutan a ɛsi hɔ koraa, sɛbi kafra, Odwuma bra, adɛn nti na ɛbɔ ne din Odwuma bra? Ei, papa Nyabotare, ebia wɔn a wɔnnim no na de di agorɔ. Nti nyɛ nea yɛwɔ na ɔbaa na ɔbɛma. Ɔbaa ɔbɛma. Ɛbɛ bɛ ne nyɛ yɛ adwuma. Ɛnna mentumi nka ho akofi. Ei, akokɔ ɔto badwam. Meda ase. Hwɛ m'ani ntasɛm. Ewiase no ɔkwan yɛ bi na wohwɛ no ɛɛ Nana Dakyi Ohunu ɛna wote ne nka no ɛyɛ ɔrekyekyere mu kwan afa so a ɛyɛ um spiritual marriage esi teɛ. Ɔno deɛ ɔkyerɛ sɛ bɛ wo konya w'apeteɛ wonya wo banku bi di na wo ho afa na nkyerɛ sɛ ɛyɛ spiritual marriage. Ebia na ɔkɔyɛ nipa bɔne bi anaasɛ Woyɛ obi yawdie na ɔde tumi bi pam wo, na tumi no da ho sɛdeɛ ɔbɛba w'akyi bɛwu na wakɔ na wade wo ho afiri ɛyɛ wo tebea bi a wowɔ mu no. Wei nkyerɛ sɛ wo ne tumi bi wɔ apam. Yɛka apam a, tumi no ware wo a, obue w'ani, anaasɛ ɛyɛ fie anaa gyinaeɛ anaasɛ ɔpɛ w'asɛm sɛ ɔne wo yɛ dɛ, ɛdi ne dwuma bi, ɛna yɛfrɛ no spiritual marriage. Ne nkyerɛ sɛ ɔne wo bɛda, ne kyerɛ sɛ ɔne wo wɔ apam bi a ɔde bɛyɛ biribi anaa ɔde ma no waba wo ho sɛdeɛ Kristo kae sɛ Ɔno ne ayeforokyereyɛ no, anaasɛ ayeforɔ no, ɔba bɛware yɛn na ɔne yɛn atena daa nkwa mu. Meda ase. Peaw! Na Nana de wo nkyerɛmu no. Nana, fa kyerɛ no saa. Saa pɛpɛ, Kofi. Meda ase. Ma menkɔ ɛyɛ me papa baako. Papa, Rabbi. Agya. Ah, biribiara bɔkɔ deɛ? Ɔbɔadeɛ adom. Wɔn a bɛgye mpaebɔ, yaresa mu, wɔn nso wɔn ho te sɛn? Obiara ho yɛ bɔkɔɔ. Mm, obiara nka sɛbisɛbi sɛ ɛnyɛ obiara mfata biara nkyerɛ wo berɛ a ɔbaa ha. Me? Dabi, dabi. Nyɛ sɛ mewɔ TV so da biara. Metaa wɔ TV so, wonim. Nti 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 me ni problem wɔ wiase. Ti dɛbɛ ade fifth wife bɛ soso. Mekɔ. Okɔ. Mo. Yɛ pim akɔ yɛ anim ooo. Yɛ pim. Yahweh nyamie yɛ pim akɔ. Sisi abɔ sɛ 7:30. O ma mi sɛ fifth o ma mi 16 minutes ni bi. Mi ma o 10 minutes. Sɛ papa yi o ma ni 16 minutes. Mi ma 16 minutes. Ɛ ɛ. Te sɛ ɔmpɛ m'asɛm. Ɔde ɔkɔ ɛnananom som mu. Na de woba Kristosom mu anaasɛ. Meyɛ meyɛ Kristoni. Sɛ ɔde kyerɛ sɛ meyɛ Kristoni. Meyɛ Judani. Woyɛ Judani? Ɛɛ meyɛ Kristoni. Saa. Na yɛ wonim dada. Meyɛ meyɛ mene ahyia ma ma bɔ. Meyɛ ma hwɛfo na wɔase ma wotua mu kɔtu. Asɛ ma bɔ me kɔɔto no. Me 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 kɔɔto ni o. Me ma bɔ Jesus din. Papa. Me ma bɔ Jesus din akyerɛ wo da. Saa o. Sɛ mo bɔ Jesus din kyerɛ wo da. Wɔbɔ adeɛ Yahushua. Ne sɛ ansɛ ne deɛ wɔ Amharic, yɛwɔ Arabic, ɛna yɛwɔ Hebrew word anaa Greek word, ɛna yɛ translate aba English. Nti at the end of the day. Nti nti Kofi Asubɔnten nti yɛ translate kɔ English a yɛbɛfrɛ wo sɛn? Ah, me wɔ one India bi, yɛfrɛ no ɛyɛ Rosina. Ɔfrɛ me from Asubɔnten. Mo mo nti yɛ translate tini. Asubɔnten, please, I want to talk to you. I want you on YouTube, and I want to tell you that I saw Nana Kofi and um, I'm saying, Mami, Please I'm kɔ asubɔnten. Mo yɛfrɛ asubɔnten wokɔ India kora yɛfrɛ asubɔnten. Mo. Ti yɛdini yɛfrɛ yɛn translate tini. Dɛ asubɔnten nyɛ saa na ɛka no. Yɛfrɛ no Ɛfɛ sukutɔ yi pɛbrɛ no. Medin medin ankasa ankasa. Oh na sɛ wɔn nsa bra ne. Meda ase. Nsa bra. Bo na wei deɛ me mebisa wo o. Ɛyɛ mo gyidie mu no ɛfa Juda som no. Agya a ɔbɛ ɔte mu no ɔyɛ ayefokunu. Of course. Ɔbɛware mo. Waware yɛn. Ɔnyem mo. Ɔyɛ ɔnyem yɛn. Na kwan bɛn so na wɔware mo na mohyɛ kawa? Berɛ bɛn na mohyɛ kawa? Ne nyem ne sɛ ɔsoma yɛn sɛ ne mma a yɛayera, yɛnkɔfrɛ wɔn mmra fie. Ɛberɛ a wɔdɔɔso, ne mma no no, gye sɛ bia ne yɛbɛda na yɛfura yɛ kɛse na yɛakɔ kyem na yɛma ba. Gye sɛ ade kye. Ɛde wo sunsum sɛm ne wo nimdeɛ ɛfa ɛba spiritual marriage mu, ɛfa mo som mu a, sɛn si teɛ? Meda ase. Oh, spiritual marriage, ebi ne deɛ me nua yi ka yi, ebi wɔ hɔ a wotumi didi na akɔdi sugar berɛ bi, wobɛda abɛso daeɛ no na ba. Ɛna me gyidie ne sɛ tumi wɔ wiase. Tumi wɔ wiase. Tumi nso yɛ tu. Ɔbɔɔ soro bɔ asase tumi ɛna bonsam tumi. Na efie biara mu no tumi wɔ hɔ. Efie biara gya firi mu ba. Nti na yɛagye nkwa yɛ wusu asom asuafoɔ no mo tumi ahombɔne so tumi. According to Matthew 10 verse 5 anaasɛ verse 1 coming down. Nti wodi Matthew 28 verse 18 ɔsɛ ɔsoro asase tumi yɛde ahyɛ me nsa. Bible no da hɔ saa no ɔli sɛ aborɔfo asɛe no na Bible nyɛ aborɔfo dea. Nti wo read the book of Romans 3 verse 1 go mekenka ma me ɛyɛ yɛ book. Mɛnkɔ. Romans sɛn? Romans 3 verse 1 going ɛyɛ book wei Bible no nyɛ Kristofoɔ dea. Na wɔatwerɛ sɛ. Na wɔn agye asɛe no ɛyɛ yɛ Judafoɔ yɛ dea. Ti mmiɛnsa yi mu baako kɔ. Na afei ɛdeɛn na Yudani yɛ wɔ boro soɔ? Anaa twatatwa ho mfasoɔ ne dɛn? Ɛdɔɔso akwan hodoɔ nyinaa mu. Deɛ ɛdi kan ne sɛ ɔde Ɔbɔadeɛ nsɛm ahyɛ wo nsa. Ɔde Ɔbɔadeɛ nsɛm ahyɛ wo nsa. Asɛm a ɔde ahyɛ wo ɛne Bible no ɛda hɔ no. Na 70 AD nkyɛn na Titus ɔmo kɔ wiaeɛ, Kwasi Broni, Italy no ɔmo kɔ wiaeɛ. Ɛna ɔbɛrima yɛfrɛ no Saint Jerome, ɔtranslated from Hebrew to Latin. Deɛ ɔmo yɛ no ɔmo change biara na Britain foɔ nso change de kɔ English, common language. Ɛna wɔn yiyi fan firi mu na Bible no wɔn yɛ sɛɛ no na ti ma Bible no ma gu ase. Na tumi ankasa wɔ twerɛnsɛm mu. Na na bifo yɛ ha adwene saa. Ɛna nso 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 yɛ yɛ translate yɛ kɔ edi mu no yɛ de ayera no yɛ mpɛ ne yɛ mpɛ. Ɛnti ɛyɛ deɛ kɔ Asante deɛ 1952 yɛ a ɛna Presbyfoɔ translate bae ɛna wɔn yɛ nyaa Yesu wɔn ahwane ne n'asefoɔ. Nka Bible Kofi Abosomɔnten yɛtwerɛ wo din yɛtwerɛ ho asɛm wɔ English mu a so Kofi Abosomɔnten ɛduru baabi a din hɔ deɛ a wo din no na ɛsɛ yɛde hyɛ hɔ. Na mekyerɛ sɛ, sɛ ade yɛ wo dea a, ɛnna ɛyɛ wo kandifoɔ a, ɛyɛ dɛn na bi yera, berɛ a wo kandifoɔ da so wɔ Ɛnna mekyerɛ wo sɛ, Bible yɛmfa mfiri soro na ɛbaeɛ. Deɛ ɛdi kan no, Otumfoɔ Nyankopɔn ka kyerɛɛ Moses ne n'asua nkurɔfoɔ no wɔtwerɛ. Wɔtwerɛ no, nsɛmpa no bɛkɔ. Wo nso, nti woabɛgye di Asante ni, wobɛkyerɛ akɔ nso kasa mu. Adeɛ biara no, abɛtɔ fam a, na ɛsesa nneɛma bebrebe. Ɛnna mekyerɛ sɛ, woyɛ kandifoɔ, wokɔ a, deɛ ɔdi w'akyi bɛyɛ dɛn? Ɛbɛsua. Enti ɛyɛ ɛnyera. Sɛ yɛ tetetetete abakɔsɛm a, ɛyɛ papa Tigare baa papa yi so. Tigare bɛduruu ha sei, ɔkuta ne mmara. Da biara yɛdi mmara no so. Da biara ɔyɛ n'amanneɛ ne adeade de ma no. Ɔware a, amammerɛ ne amanneɛ ne deɛ biara ɔsi biara Tigare pɛ biara no, ɛgu so wɔ so. Na mo nso so mo twerɛsɛm mu no, mepɛ sɛ mohu sɛ, sɛ ɛyɛ amanneɛ ne amammerɛ a, adeɛ nyɛ yera, woyɛ bibini. Sɛ bibini kyerɛ sɛ ɔwɔ yere, ɔka ne kasaa, ɔnim deɛ ɔyɛ wɔ n'amanneɛ ne amammerɛ mu. Ɛyɛ dɛn na sɛbi yɛ deɛ na yɛsi yɛyi bi afiri mu, mmorɔfo na ɛyi afiri mu, aberɛ nso a yɛwɔ yɛ kannifoɔ. Merekyerɛ wo sɛ, mese ɛyɛ nnome na ɛkaa yɛn. Nnome. Me ba, yɛato Otumfoɔ Nyankopɔn teasefoɔ no mmara, ɛna aborɔfo bɛto hyɛɛ yɛn soɔ. Aborɔfo no ba no, kɔmfa so menyae sɛ fa, ɛtwa sɛ wɔnya fa yɛn adwene no, mental slavery. Emancipate Wode yourself as from mo mental yes slavery. mental slavery no wode as wɔbɛfa yɛ slave trade kɔɔyɛ no ɛsɛ sɛ wɔtumi fa adwene no ɛna wɔn de bible no a nka yɛyɛ asɛm no wɔn fa bible no wɔn kyerɛ bible more than thousand years Okay. ɛna bible no sɛ ngyɛn wɔn translate bible no wɔn sɛ no wɔn yɛ no de brɛ yɛn tí obi bɔ ɔsoma mu mu nka ho n'asefoɔ ɛdeɛ wɔn fa nyinaa mo nkoa kɔɔyɛ no Wɔn bɛ establish wɔn som yɛ Christianity no wɔ Africa. Nti Africa baabi a Christian som wɔ biara no ohia na ahokyerɛ wɔ hɔ. Fi sɛ wɔn no kan sɛ wɔn nyame ɛyɛ wɔn abosom deɛ nom de brɛ yɛn. Ɛna wɔn ayɛ po yɛn nyame twɛdeɛ mpɔ kwame no. Ɛna na yɛ aso bɛm kata sɛ nka pɛ ɛsom ne ɛyi anka akɔ Kumasi ahemfie. Na yɛn nananom wɔbɔ adeɛ firi wɔn ani so akyɛ. Ɛna ama mistake bebrebe. Gyata mmienu kata sɛ gyata mmienu yɛ gya ne ɔba ne sɛ. Ɛdi wogye sɛ gudi. Menyi ni. Adeɛ a menim ne sɛ kanea wɔ kanal worship yɛtwa odwa amene ɛka sɛ bibini a sɛ wɔde kraman anaasɛ wɔde ɛɛ prɛko bɔ afɔdeɛ no mehu yɛ bibini kɔnfoɔ koraa sɛ na meka o na wɔde nnwan wokɔ ahemfie nnwan no asefoɔ na ɛberɛ a yɛfiri kanal worship kɔ spiritual worship no ɛhɔ na ɛkɔfa problem baeɛ yɛn nananom sɛ ah na mebɔ afɔdeɛ na nwisie kɔ so na metwa odwa yɛ a wobɛka kyerɛ me sɛ wobɛwu ase na so fa mogya aketewa wei ɛnti ɔma anyɛ adeɛ nkwa no ani Ɛnna Yehosua ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mama bɛtiatia mo so kɔpem sɛ menya independent. Enti from 538 AD to 1798 no, 1260 years no, yɛn nananom kɔɔ ɔhaw mu paa. Meda ase. Ɔse sɛ nka bɔne nni hɔ a nka mogya fefere yɛ dɛ? Ɛnni hɔ. Mo, mogya yɛ nsuo gu sɛ yɛ ko fitie nananom saa nti mogya nti ɛnwee. Mo, ɛnna ɛka sɛ. Wɔsi wei ne daa nkwa bɛhu nokorɛ Yakob baako John 17 vs 3 ɛne ne ba no ɔsomaa no no sɛ woanyene bɛ no anyi a wote wote aseɛ wote aseɛ tumi nyinaa hyɛ otumfoɔ ɔbɔ soro asase no ase na mpɛ sɛ ahɔhom no yɛ tu bɔnsɛm tumi ɛna ɔbɔ adeɛ tumi. Ɛwɔ twerɛsɛm mu yɛ deɛ woyi firi mu no wogyidie no mu no ɔse me na mekum Me na mebɔ ɔtomfoɔ no sɛ ɔnsɛe. Adze Me na mebɔ adze adze papa ɔna ɛka me deɛ ɛwom. Ɛwɔ ɛwɔ sisi a. Me me deɛ kan ma me ɛwom ma me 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 deɛ no sɛ ɛwom. Adze fifɔ mu a. Ɔsɛ ɔna ɔna bɔ ɔsɛefoɔ no sɛ ɔnsɛe. Ɔna ɔbɔ ɔtomfoɔ no sɛ ɛdɛ ɔmmɔ dadeɛ no. Ɔna ɔbɔ deɛ ɛhyira. Ɔna ɔbɔ deɛ sɛ ɔwie no ɔsɛ ɔkɔ ɛ Ecclesiastes wɔ baabi ɛwom. Ma maame maame. Ɔsɛ ɔno na ekum. Ɔna ma nkwa. Ɔna ma nkwa. Maame nkyerɛ wa. Ɔna ma adidie. Mo. Ɔna ba yɛ. Ohia nipa dasani biara sɛ ɔbɛtonto no asase yi so. Mo mo mo. Ohia hɛ eh, Kofi. Na mebisa wo asɛm Kofi, baako pɛ wɔ ma, ɔna aka nka meba kakra ma. Meba, me, mede kɔsi kakra bi. Kɔe. Ɔse na ɔbɔ wiase ne ɔpɛdeɛ nyinaa na sɛ ɔno ɔbɔ adeɛ no ani. Ɛdeɛ deɛ na ɛyɛ bɔne wɔ wiase? Mo. Sɛ wo na ɔka bɔne. Ɛyɛ simple. Ɔbɔ ade nyɛ sɛ na ɔbɔ nipa. Ɔbɔ nipa tee. Genesis 1 so ohun sɛ nneɛma nyinaa yɛ perfect. Na medaa me kɔtu sɛ Revelation 12 verse 7 akɔnkɛ siesie soro. Amanfoɔ sɛ anointing holy holy one one no bonsam di kan anointing pɛn so. Anointing. Sɛ wokɔ Kristofoɔ sɛ anointing Holy Spirit Holy Ghost one one no. Satan according to Ezekiel 28 verse 12 coming down. Na ɔbɔ adeɛ ɔma. Eti spiritual marriage no ɛdeɛn na ɛde ba? Ɛno na ka mekyerɛ mbɔdɔ koro spiritual marriage am kyerɛ sɛ sɛdeɛ papa yi kaa yɛ no adidi ne adwendwene ɛdeɛ wɔ hɔ ɛne ɛwɔ wiase ɛfo asunsun fi mekyerɛ yɛfrɛ no sɛ familiar sport familiar spirit yes mm. yɛyɛ kyerɛ nsa pam ahombɔne na wɔdaroma wo nipa ɛne honhom wɔn na ɛfrɛ nipa na wɔn na ɛhyɛ nipa honhom sɛ ɔnyɛ adwuma Deɛ ɛkyerɛ wo sɛ ɔbɔ adeɛ a wɔn bi deɛ kasa wɔntie wɔn mu na ɛware no no ɛna ɛkontrol no eti ɔbɔ ɔso ba asase na ɔkɔm no sɛ bɛware so ɔka no efi sɔfo mmetire na anyimɔ deɛ ɔno mmienu no kɔ no sɛ yɛ wusua no bɛtena mu according to John 15 ɔno ne kuafo ɔno ne bobeni ɛne mmaa no deɛ na ɔne titi deɛ ɔno na ɛkontrol wɔ me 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 ɔka sɛ mma ne gye paa sɛ obi a sɛ mehu ɛwɔ aware nyinaa ɛnokorɛ me nsɔfo ebi a mebɔ mpa yɛ bi a tɔt mete ayi kakra ebi a meda anoma so daeɛ wobɛkɔ ne sɔfo bi asa nipa la bɛyɛ 50 ɔnso ɔka bi sɛ ne nyinaa yɛ abosom asɛ anaa biribi saa ɔka bi sɛ ne nyinaa yɛ ma mentwa ne deɛ ntɔfa kakra bi mfa nhyɛ wo deɛ Ɛɛ, yɛwɔ ahonhom bebrebe wɔ hɔ. Yɛwɔ motiabrafoɔ, yɛwɔ nsubɔfoɔ, yɛwɔ ɛyɛ abosom a ɛyɛ ahaban nso so ɛde. Kofi kɔnfoɔ. Oh, papa. O da sɛ. Oh. Mɛ mi yi na. Akɔnfatradɔ na yasɔ mi kɛ yi. Ɛyɛ sua. Ɛyɛ na mi kɛ sɛ ɔyɛ adeɛ. Meyɛ adeɛ ɔ. Mo mi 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 esi tɛ oyi pɛbrɛ no no. Mi mi pɛbrɛ mi mi sisɛ bi okɔ ne susua bi da baabi a. Mi mpa mo no ebi na mi kɔ Facebook ntena na mi da hɔ. Na mi yɛ sɔnti bi hyia. Mo mo. Sɛbi otwa yɛ mpɔn se ɔbɔ kwan no otwa ɔde nsuo na yɛde etwa kwan no wɔn ne bɛsɛ yɛ adɔm no. Paapa mi bisa wo. Bɛsɛ yi adɔm. Bɛsɛ yi adɔm sɛ mi nim sɛ mpanimfoɔ deɛ mo tumfoɔ ɔbɔ ɔso ba asase. Ɔne twa yɛ mpɔn pɛ. Kwame. Kwame ɛwɔ yɛ fɛ no Kwame mo. Mo ɛdi ɛdi na wo. Me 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 ne deɛ me ne ne dan no. Mo. Me me ne dan no. Mo. Mo. Ɛdi sɛ e. Eyi ase dɛ kɔ dwuma di na ɔyɛ no papa yɛ ɔtete mi. Ɔsɔ ɔde mi fɔ kakra ɔde ma fa kakra ɔde bi ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ sɛ ewi ase na ɔkɔ a. Dwuma di yɛ esua yi ɛdi adesua na ɔyɛ dɛ ofa firi mu ase yi. Ɔsɔ ɔka ka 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 ɔsɛ yɛ Kwame. Yɛ nananom no ɛdeɛ nti na etutu dɛ ne nyinaa no ɛde ma anyame nom no. Wei kyerɛ sɛ wiase ɛna ɔkɔ a. Nti dwumadie wei mede brɛ wo a, mede ma wo fofoofo. Mangye wo ɛyɛ tithe, ɛna mangye wo sɛ correction, ɛna manyɛ wo sɛ ɛyɛ council fee, but mede ma wo sɛ yɛn nyinaa yɛde bɛtetene abrabɔ. Deɛ wei ahinta wɔ wo w'asetena mu ɛne sunsumsɛm ne honhomsɛm mu no, ɛna nnɛ wakɔfa mpanyinfoɔ wei sɛ wɔn wɔn mmra. Yɛntena ase na yɛnhwɛ kwan a yɛfa so a yɛbɛde yɛn ho afiri adeɛ a ɛwɔ yɛn asetena mu a yennim, nanso so daa ne daa nyinaa yegu so a yɛyɛ dɛ? Yɛyɛ. Meda ase. Nana, ma memmra wo so kakra. W'adaworoma. Ahonhom a egu mu no, yɛwɔ brafo wɔ hɔ, yɛwɔ ɛyɛ ɔbatampa, ebi sɛ nsuo bi yɛ baatan, wɔn hu ɛyɛ nipa mmɔbɔ, wɔn nyinaa gu awusuo, ebi bi yɛ gold, ebi wɔ hɔ nso a ɔbɛba nso na okuta agyan, ne ho tutututututututu, wafura ani, ɔsɛ adɛn a ɔsɛ ɔyɛ brafo, okum a yɛde obi di, bo. Yɛwɔ ahɔho bi wɔ hɔ nso a, sɛdeɛ ɔsi n'akyi yɛ awia. Ɛmu nkyerɛmu te sɛn? Ɛba ɛyɛ sunsumsɛm mu a, ɛte sɛn? Wadaroma, ɛba spiritual marriage mu, ɔbɛware mo a. Medase Kofi, ɛba bosom anaa honhom mu nnoɔma a, wontumi nyi bosom to apagya. Wotie deɛ meka no? Nka wo wo ma wo ma Description, wo ɛno ma. nti na ɛno nti na wɔn nda wɔn ho adi nkyerɛ nnipa biara. Na ɛwɔ a specific people a wɔtumi da wɔn ho adi kyerɛ wɔn. But wotie deɛ meka no? Sɛ mabɛta no ebia mebɛ describe sɛ sei na Kafel Bɔnfɔ gare te, mamfa ne bi amma no. But wotie? Nti ɔ ɔ ɔhinta ne ho wɔ obi ho. Nea ɔpɛ sɛ ɔhu sɛdeɛ anobɔbea te no, ɔbɛda ne ho adi. Bɔfoɔ no adwuma yɛ na ɛkyerɛ. Mentumi bɛ describe sɛ ebia sɛdeɛ Kafel sɛdeɛ ɔka no, ebia yɛbɔsom na N'ase yɛ fish, ne nan ase si baabi. Ɛno deɛ menyɛ saa. Oh, sɛ ne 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 Baabi a mete no, ɛnɛ dɔkta fiafo bɛ baabi a baabi a mete no, mi nyi me bɔmɔfoɔ no. Ɔkɔ social media so a, obi ɛnfa deɛ ɛkɔ so wiase no nfa deɛ adwuma yɛkyerɛ nkurɔfoɔ adeɛ o. Amanfoɔ atena ase din tie biribi. Makyɛ wotie deɛ meka no? Yɛntumi nyi kafra o, sɛ kafra na makɔtɔ na mebɛ describe sɛ kafra obi akɔhyia afei no kɔkɔ na ee papa sɛ mena ma menka sikiti bi kora nkyerɛ wo. Edin a yɛbɔ no public no, ɛnyɛ no na yɛde frɛ yɛde frɛ suma wɔ ɛwɔ dan mu o. Enti mo awareɛ mu no, sɛ sunsum bɛware a, deɛ dwumadie paa na ɔde ma wo bi ka sɛ wei yɛ bosom adwuma na wɔyɛ? Obiara tena akurokyerefoɔ, ahemfo, ministers twa ne fie kwan. Ɛno deɛ Nea asɛe no, deɛ anidasoɔ nni mu no, ɛno nti na yɛte hɔ. Ɛnyɛ ɛno na Awurade fa yɛ ne yie. Ɔpeafoɔ, mewɔ hɔ sɛ the eye of the oracle. Mewɔ hɔ sɛ deɛ worehu no, deɛ asɛe wɔ obi ho no, ahaban bɛkyerɛ me sɛ nnipa wei. Wei na fa ka no na ne mma nsan ne wie. Sɛ wowɔ hɔ na woyɛ ɔbaa na woayi yafunu ato agu, wo ne anuafoɔ mmienu ada, woabɔ mmusuo na wobɛtena hɔ ka kyerɛ me sɛ wonnya awareɛ nti obi ka kyerɛ wo sɛ sunsum a wo ho fi, dwene wo ne di mmara so, bɔne yɛ bɔne. Obi a wobɔ mmusuo yɛ fi adeɛ no nhwɛ kwan sɛ ɔbɛnya Nyame animdom anaasɛ nhyira bi afiri sunsum mu nkonya hɔ o. Nokware a meka kyerɛ wo no, ɛyɛ a ɛyɛ me ya sɛ nnipa de nnoɔma hunu taade abosom na ae na bosom abɛware obi na bosom yɛ sɛ obi. Ɔbrabɔ te sɛn? Ansa na bosom bi no, hwɛ, wonim bosom so mfasoɔ? Mafa no ayɛ yie o, masom bosom anya nkwa, masom bosom adi me ho. Obi a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ bosom ware wo a, ka fra. Ɔbɛ ne ɔbɛda, ɔmma wonnya awareɛ, ɔmma wonnya kunu papa no, ɛtorofo. Yɛse bosom wo bɛfa no ayɔnko a, ɛbɛduru no wagye wo mu. Papa gyae, metua me nan so atwi koraa anaasɛ wodi nokware ma wo bɔfoɔ a ne nam a, biribiara mmra wo ho. Otwa bi ampɔn bɔ adeɛ no, ɔde mmara koraa ma onipa a ɔdii kan bɔɔ no ka kyerɛ no sɛ, di wo ho so wɔ saa adeɛ ho. Ɛnnɛ asɔfoɔ daadaa nnipa sɛ wokɔbɔ adwaman, wokum nnipa koraa anaasɛ wonnu wo ho a, kafra. Wo bɔne te sɛ damena mpo a, ɛbɛbɔ ayɛ sɛ sukyerɛmma, te sɛ ehunu apaapa. Adam ne Hawa, wɔyɛɛ bɔne sɛ wɔtiaa Nyame. Bosom ware mo. Ɔmo mmoa nnipa na enti ɛnnɛ nnipa ani da hɔ na wɔdi ne nua bɔne. Sɛdeɛ wɔkaa sɛ bosom ware no. Mate nni mpaninsɛm sɛ bosom, ebinom tumi kɔtu, ebinom nso yɛbɛware wɔn. Na sɛbi obi a ɔbɛware wo a ɔbɔ wo akɔnhoma sɛdeɛ ɛba honam fam no, na obi nso nso kɔfa no mpratweɛ bɛfa no no, emu kyerɛ mu sɛn? Ɛmfa sika nkɔtɔ suman ɛbere ko a ɔno ara si ne pɛ so ɔno bɛtena. Atiefoɔ ne anyansafoɔ ntie me yie. Wode kɔware ɔbaa a, wo na abɔ ne ho ka. Me mete hɔ no, mempɛ sɛ deɛ obiara a ɔwɔ wiase a ɔyɛ me wiase sɛ woaba me fie abɛgye suman da, na woaba hɔ sɛ kyerɛ me ha ba da. Menyɛ bi da, menyɛ bi da. Deɛ ɔfaa me no, mese, wopaa wo suman yɛ baako pɛ na aware wo a, gye no ni. Wɔn apɔnkye deɛ mepɛ deɛ ɔfu abɔdwesɛ kyɛn ne wura. Obiara a ɔwɔ sɛ ɔhwɛ me sɛ maba ne bosom fie ma maduro ma me bosom yɛ, menyɛ bi da. Mo na n'ade kyekyerɛ ɛka no. Wopɛ sɛ wonya tumi a, mfa sika nkɔtɔ. Kɔyɛ amanne ma wo ho, nya ntoboa. Sɛ bosom deɛ ɔpɛ no, ɔno ara bɛfa wo. Esiane sɛ wode sika kɔware bosom a, wo na wobɛhwɛ no. Wayɛ adwuma, ɛno nti na ɛbɛkɔ akɔbɔ fie na abosom bɛboro thousand gu ne fie no. Because ɔde sika na ɛkɔgyeeɛ. Wayɛ adwuma boro so ara na abosom yi sɛ ɔbɛgyaa wo, nti ɔno a wogyaa no nyɛ yie. Na ɛkyɛ na ɛka no ɔsɛ sɛ wohwɛ wo nso wie a wonyini bɛyɛ sɛ tope. Wonim aboa tope? Wonim aboa tope? Wonyini na wohwɛ wo ho so yie a, woyɛ tope. Sɛ wohwɛ wo bosom so yie a, wonkɔ akyire nkɔfa biribiara yɛ dɛ mmɛka no. Bɛnyini ara bɛnyin abɛyɛ sɛ tope anaasɛ ɔbɛyɛ sɛ puduu ama wo na woanya nhyira. Meda ase. Akora, amsa ma wo so bio. Na mebisa sɛ, sɛdeɛ woka sɛ ɛyɛ Yeshua Mashiach, ɛyɛ the only Son God, the Nyankopɔn baako pɛ. Me deɛ Kofi mesrɛ wo sima baako me adeɛ bi atwa me papa nkɔmmɔdie mepɛ sɛ wobisa wodi kan bisa wobisaa no sɛ ɔyɛ Kristo kyidini anaa nyɛ saa ɛna ɔse daabi Ɔno deɛ ɔnyɛ Kristo kyidini. Ɔyɛ Judani but nwoma yi a wɔkan wɔ ha yi ɛyɛ hefoɔ nwoma mepɛ sɛ mebisa because ɔkootu firi Bible no mu ɛnyɛ Bible Ɛnna mibisaa no sɛ. Mepɛ sɛ me me biribi clear wɔ ha kakra. Meboa wo Ne a. kasa no nyinaa no, ɔde si Bible so. Ɔsan kaa sɛ, Mene nea mene na Ɔbɔadeɛ no ne ne Ba. Te sɛ wonyɛ Kristoni a, Judah no, me mentee saa ɔsom no ne wɔn nyame no din da. Adesua na yɛsua o. So I want to ask sɛ, ɔse ɔnyɛ Kristoni. Me nso menim sɛ Bible ɛyɛ Kristofoɔ nwoma. Wokɔ Hare Krishnafoɔ hɔ a, wɔn wɔ wɔn nwoma a wɔkenkan. Makɔ India da. Tie deɛ meka no Kofi ba. Makɔ Makkah. Menim, menim Saudi Arabia paa. Makɔ Mecca atwa Kaaba ho. Hmm? Nti menim wɔn nwoma a wɔn nso sɛ Quran. Nti Judah som no, wɔn nso nwoma yɛ deɛ, ɛyɛ Bible koraa na wɔn use anaa? Meda ase. Akora, eh, wei deɛ, ɔpɛ wafa me sɛ ɛyɛ. Nana Kofi, sɛ sɛ yɛkenkan yɛ, mekyerɛ Bible wɔn mo dea na wosɛ wɔn adwene ama hɔ, Roman 3. Ɛsɛ Bible ɛhefoɔ dea na wɔsɛ Judafoɔ dea. Ɛna mekyerɛ wo sɛ 70 AD 70 AD na Kristofoɔ no aborɔfo no kɔ wia ayɛ baba ho sɛ ataade ɛhyɛ wo ne obi abɛwia na ɔno no apɛnte daabi daabi na sɛ me baeɛ ho nsɛm ka kyerɛ sɛ meyɛ Kristoni. Maame mu a wase na wɔtwerɛ wei mu sɛ ɛyɛ adiyifoɔ a wɔhyɛ nkɔm wɔsɛ wɔn ataade wɔhyɛ batakari. Wonim deɛ nti a mebɛda wo nyinaa mepɛ sɛ yɛsi asɛm no pɔ because yɛnam one thread. Oh yes, sɛ mi ntina mepɛ sɛ nka mmɛn no mepɛ sɛ onya kokoduro. Ɔhu deɛ meka kyerɛ no, onya kokoduro sɛ Twerɛ Kronkron no a ɔse obi bɛwia na obi asane sɛ obi abɛwia na wakɔ dan nan deɛ ɛne no ɛho nhia bio sɛ yɛkenkan. Anaasɛ wopɛ sɛ wogye m'adwuma fa na mema wo kɔntɛm. Mepɛ sɛ yɛsi adeɛ no pɔ, wohu sɛ wɔn aka ɛna obi bɛwia adeɛ no wakɔ sesa adeɛ no, kyɛ sɛ adeɛ no ankasa ɛnyɛ valid. Atiefo, Kofi ma bɛnyina ano wɔ ha. Atiefo, meba, mo, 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 momfrɛ nɔmba wei. 0246 01 40 29 na monka nkyerɛ no sɛ. Papa yɛnte haban no yɛma nipa hu a ɔba asɛm a ɔkae sɛ Mate mate contempt nsa guo ni. Mate contempt ɔde me ka ɛyɛ nantwie akɔnɔkye nti momfrɛ no monka nkyerɛ no sɛ wadaroma ɔmfa m'apɔnkye mmrɛ me ne me nantwie ae mayi mfie asubɔnten Sɛ sɛ mehyɛ bɔ a medi so. 0244 84 010 ɛyɛ me dea na momfrɛ saa nɔmba wei sɛ 0264 01 4029 sɛ wadaroma mesrɛ no aa Makyɛ no contempt. Meda ase. Akora. Kofi, deɛ ɔka no hɔ na nka meba mu. Ɛsa ho. Mekyerɛ wo sɛ, Bible, original Bible no, ɛnyɛ ne wei. Ɛnyɛ ne wei. Me me use Hebrew Bible. Na sɛ ɛno ara na wɔn translate no, ebi wɔ hɔnom a, wɔn yi firi mu a ne yɛde correct adeɛ akɔhyɛ mu. Meyɛ keka aba bi hɔ no a, ɛwɔ mu a yɛbɔ. Jesus sɛ bi a wɔn ho gyina akora no bɛbɔ. Onyankopɔn bi wɔ hɔ a wɔn ho gyina bɛbɔ. Wote aseɛ? Nti yes ɛno a yes yɛte w'adwene no a nti me no yɛ megye sɛ ebi wɔ hɔ a Yesu me mmɔ. So ɔn deɛ mekyɛ no nti ade no ɛnyɛ sɛ bi a asɛm nyinaa yɛ wrong saa because wo kura Bible da ntumi nkɔndɛm nyinaa saa because deɛ ogya no na ɛno ntumi nka sɛ nyɛ. Mɛdi awu ntumi ka sɛ nyɛ but ɔba aburu anaa deɛ meka meboa. Wo ne na ɛka kyerɛ wo a ɛsɛ ɛwɔ deɛ mekyerɛ wo. Baabi a ɛkyerɛ m'adwene ɛwɔ ɛwɔ Bible wei mu ɛpaa sɛ ɔsɛ adeɛ nson a Kristo anaasɛ ɔbɔ adeɛ kyini kyini ɔsɛ wɔn Ɔyɛ saa bɔne no wie koraa a, wɔbɛtumi asan abɛyɛ te sɛ sukyerɛmma, anyɛ saa? Ɔse. Nti obi akum nipa, wayi ne nsa ato agu, ɔte hɔ de ne nsa si ne bo sɛ meyɛ born again. Adam ne Hawa wɔyɛɛ bɔne sɛdeɛ ɛteɛ Nyame kyerɛ me mebisa wo ɛnɛ obi akɔtwɛn wo sɛ woyɛ bɔne mpɛn nson ahorow 77 koraa Nyame de bɔne bɛkyɛ fa na daadaa ho. Me nso mamu sɛ nkɔhyɛ nti ɔbɛ wiase nti ɔno nyɛ bɔne da. Me bosom na mete so mafom na nkoakume meka nokware de akyerɛ me Nyame na mesom no no sɛ mafom na nkoakume ɛnyɛ nipa naadaa nipa ɛwɔ saa kwan so. Kristofo ka bi sɛ Kristo yɛ ɔmo lɔya. Kristofo yɛ ɔmo lɔya. Yɛi. Ma me ma na wɔn bisa nkɔhyɛ sɛ. Mɛse yɛ Bible se obi ɔyɛ obi a ɔbɔ ɔbɔ adeɛ deɛ ɔntwe ne ho fi deɛ nkyerɛ ho. Wɔka no perfect. Bɔne nyɛ. Wonu yi di tuo mu sɛ ka kyerɛ sɛ bɔne ne mmarato ɛto nti ne nananom yɛabra bɛdu nnɛ na bɔne fa yɛ. So so ɔhu deɛ mekyerɛ no. Ɛkɔ ne abusua anuafoɔ woyɛ kɔnɛ ne akane ɛse kɔnɛ ne muare kɔnɛ ne bɛtu muare na wokusi ɔba abɔnten a wokɔfa adeɛ no akɔyɛ bɔne awi no a wɔma nsiw yi a wode kɔhyɛ obi sɛ obi na ɛwɔ a meda ase Kofi kafra me 0244 84 0108 baabi a wɔn atum ɛɛ wadaroma yɛkyerɛ w'adwene so no wobɛtumi abusa na me soso mɛbusa ama wo na wɔn ayi w'ano 0244 84 0108 Ɛyɛ dwumadie a yɛdie no mfiri ne wiase ɛna ɔkɔ a wobɛtumi aba dwumadie so na ansa na wobɛba dwumadie so meda so wɔ ɛyɛ Rabbi Makaya ɔno wɔ Seventh Day Pentecostal Assembly ɛwɔ yɛ adeɛ bɛba ɛberɛ a ɛsɛ mu no yɛde wɔn nyinaa nɔmba bɛto hɔ na adesua a yɛsua yi mentumi mbusa no kyerɛ w'adwene so wobɛtumi ayɛ dɛn abusa wɔn Nana Dakyi wɔ no nso wɔ ɛyɛ Asankare 47 ɔhɔ nso na ɔbutuo di ne dwuma ɔsɛ ɔno deɛ ɔde ahama ne sunsum na ɛyɛ dɛn ɛdi ne dwuma ɛna Rabbi Makaya ɔsɛ ɔno deɛ ɔnam ɛyɛ Yeshua Makaya so Yeshua Makaya Yeshua Yahushua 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 Eeii Edi mi nim bo Ɔn sɛ mi mi no mi no mi yɛ dɛ Musa Mi dɛ mi da ama da Mi dɛ mi hwɛ twi yɛ mpo Nyankopɔn Yahushua Messiah Mashiach Hello good evening Good evening Ah me pa kyɛw ɛyɛ Kumawu TV so ne wo din ne baabi a ɔkasa firi. Oh mpakyɛw ɛɛ sɔfo Joe ni. Sɔfo me me ma me ma wo nka w'asɛm me busa wo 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 gye Kristo di. Ɔte kɔ. Odwane. Hello. Onwane ɔte na ate. Oh sɔfo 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 0244 84 0108 oh sɔfo ɛbɛ me dɛ sɛ nka ɔbɛba so biem because mo se ɛyɛ ɔno ne ɔyɛ mfutuniɛ no anaasɛ ɔno na dabrɛ no bɛso a ɔbɛware ɔyɛ fukunu ɔyɛ fukunu no me deɛ mɛmeka no kyiniiɛ because ɔkata wo so a biribiara ni wo hello ɔpanyini ɛda so a mɛmbia ah oh network deɛ ha mi o ɛɛ me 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 hu deɛ menka mpo. Na yɛda ase wɔ anigyeɛ a wode yɛ yɛn yi. Sɔfo no na nana no. Sɔfo no ɔnka ne nsɛm yie. Sɛ Awurade reba seesei a, ɔbɛfa pɔmpɔ no na wagya hɔ de asi hɔ. Okyerɛ mu ne sɛ ɛwɔ adeɛ nti a ɔka saa mepakyɛw. Deɛ nti a mereka saa ne sɛ, ayɛ sɛ ɔbɛsi agyinae aka nokorɛ no, ɔntumi nka ne nokorɛ no, but ɔntie the other kɔmfoɔ no a, ayɛ sɛ ɔgyina baabi a ɔgyina, na maka akyerɛ me nuabarima kɔmfoɔ no sɛ, ɛɛ, Though ɔyɛ ɛsom na ɔresom, but ɛsom a ɛbɛboa no a ɔwɔ nkwa ne sɛ ɔbɛfa Yesu Kristo ayɛ ne kra ne n'agyenkwa. So wate? Gyina hɔ ara, ɛhɔ ara na mepɛ. Ɔse ɔse fa Yesu kra ne w'agyenkwa. Gyina hɔ ara na mepɛ. Yesu Kristo ayɛ ne kra ne Kristo, n'agyenkwa. mpo, Ɛno na ɛbɛboa no. Kristo ɔyɛ yifukunu no. Ah, monyɛ mfukunu a nkɔnkaa sɛ ɔyɛ. Ɛɛ, abala oo, sɛ asuo gyaa oo, Mepɛ sɛ ɔte aseɛ sɛ deɛ ɔbɔɔ saa tumi no yɛ Ɔbɔadeɛ Nyankopɔn Yahshua Ɔwɔ saa tumi sɛ Messiah. fa nyɛ dɛ adwuma. Enti ɔno na ɔnsom no sen sɛ ɔbɛka sɛ ɔbɛkɔ akɔsom Prophet, institute. Prophet, wote me nka? Prophet, wote me nka? Mete wo nka paa. Okay, ɛna me gyina mu as a moderator na me nso mabu sa question mmienu mmiɛnsa bi, wadarema, nya aboterɛ ma mo wate? Meda ase wanya aboterɛ nti, aame, ɛnyɛ ɔhaw. Mbo, Wadarema, mebisa sɛ, Kristo ɔyɛ ɔyɛ ɔyefukunu? Wose Kristo ɔyɛ tuntum? Ɔyɛ ɔyefukunu. Ɔha baabi o papa. Ɔse ɔno ne ɔyefukunu, ɔno na mmerɛ duru a ɔbɛware mo, nti moyɛ mmaa. Ɔse Kristo abɛware yɛn. Mebisa, twerɛ no ma yɛte aseɛ sɛ ɔse ɔno ne ɔyerefukunu no. Ɔse ɔyɛ a. Ayefokunu, Matthew 25, sɛ ɛyɛ clear hɔ. Oh, sɛ ayere ne ɔyere nkankan pɛ o, na asɛ ɛhɔ no kakraa bi na ne to nka bi ne Kofi, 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 maame mmerɛ ɔka asɛm wɔ hɔ. Hwɛ, Akristofo wɔ problem. Wɔn wɔ problem. Problem ne sɛ, sɛ wɔkasa no anka sɛ Yesu na afa, kyɛ sɛ wɔn ntumi hu sɛ osi tie o. Hello? Wɔhyia. Hello? Good evening. Madam, mpakyɛ wɔ so dada. Madam, mehwɛ a woyɛ Kristoni. Enti na wɔbue yɛ rɛ wɔbue ɛyɛ volume no. Yes sir. Good evening, ɔpanyin kɛseɛ. Wo din ne baabi a wokasa firi. Dominic, mpakyɛ ma ne nkɔ. Nsuo no kɔ yi. Hello? Hello. Yes, sir. Good evening. Good evening, my boss. I am Kumawu TV. We didn't know your Kumawu TV. Bɛba kyɛw ae. Ɔpanyin ɔda a ɔkasa no yɛtie o. Okay, ɔpanyin ma ne nkɔ. Nyame ba yɛ mo wiase. Ɛna me gyina saa din yi mu bia. Ɛnti yei ne y'amammerɛ kwan yɛfa so som Nyame. Ɛnyɛ sɛ obi na ɛde ɔbɔnsɛ, abɔnsɛ daa wɔ ɛde nyamesom sɛ ne nyame na ne kwan yɛfa so som Nyame. So ɔte ase? Ɔte ase. Ɛhɛn. Na ɔmo ɛde ɔmo Bible no dada wɔ yɛn asan bɛsesa yɛn abosom de asan akɔ hɔ. Hello? Ɔkyerɛ obi wɔ kyerɛ fi. So ɔmo sɛ dada bi nti. Mate aseɛ. Ɛmmerɛ no ayɛ bia ɔho nti mate deɛ ɔkɔ akyerɛ no ase na kɔ na obi so mmerɛ bi ɔdarema me time no ayɛ be. Hello? Ɛmfa bɛyɛ two calls bi na yɛmfa nsi na yɛmmra fie. Hello. Akora. Oh my. Maame rɔ ɛyɛ wasɛndeɛ so. Yɛba ɛyɛ na dɛkye. Rachel wɛda roma. Me last call na mɛfɛ. Ɛyɛ sa ɔpanyin bɛ odi ne baabi a ɔkasa firi. Ah, Pastor, David na nkasa fi Barakɛse. Okay, David ma ne nkɔ. Pastor, wobɛtumi agyina ama sɛ Bible ka sɛ kyerɛ asaafoɔ no kwan pa na wɔwie a wɔante ho no. Nti ama sɛ ɔbɛkyerɛ no asaafoɔ kwan anaasɛ ɔbɛkyerɛ ɛberɛ a ɔbɔ a ɛbɛboa no. Ade bi wɔ hɔ a, like, ɛnyɛ normal understanding sɛ kyerɛ asaafoɔ no kwan ɛnyɛ wɔante ho no. Sɛ ɔno ɔmmeɛ hu, wonim biribi, ayɛ a na pɛ sɛ wohu nteaseɛ a wonya nteaseɛ wɔ Onyankopɔn asɛm mu a wohu. Yɛkɔ ayɛ sɛ wopɛ sɛ wohu adeɛ no, yɛmfa no kɔsi baabi a wabɔ hɔ. Wote aseɛ? Wopɛ sɛ wohu obi a Oh, too bad, too bad, too bad. Network no ɛyɛ very poor. Oh, nfa nkyɛn nsuo no sɛ ha yɛ ha na de ɛyɛ afrɛfoɔ no bi si na yɛbrɛ fie na papa, one minute, one minute. Yɛba ɛyɛ na n'akyi honu Spiritual and Herbal Center ɛwɔ Asakarea. Dwumadie bɛn na wɔdi no hɔ? Ofi wɔn anim nimdeɛ wɔ sunsun mu, sunsun dwuma yɛ wɔn akɔrɔ mmra ne nkyerɛ wɔn akɔ wate deɛ ɔpɛ ne hu adeɛ wɔatumi de akyerɛ amanfoɔ sɛ wei na ɛwɔ ha no, wɔn mmra ne mfa haban bɔ wɔn wate deɛ n'adeɛ hinta sɛ yɛ agudeɛ sɛ ɔyɛ galamsey, wokɔ asase no wonya da ne nkyerɛ kwan a bɛfa so a wokɔyɛ adwuma no bɛnya deɛ n'aware asɛe. Woyɛ ɔbaa, ɛnɛ kasa fa sunsum awareɛ ho nyɛ saa. Woyɛ ɔbaa na wonya awareɛ, bɛrima bi aba ɔkɔ ɔsɔfoɔ bi sɛ agye sɛ ɔno ɔyɛ sunsum mu na ebɛtumi ne watena ɛna no ma ayɛ na ayɛ yie. Ampakyɛw, ka kyerɛ saa nipa no sɛ ɔmmra, yɛde ahaba bɛboa no wate. Wosɔ biribiara mu ɛnyɛ yie, wadeɛ bi ayɛ bia agye ne nsɛm wadawoma, ɔmmɔ nkɔnten na ɔnhwɛ Nana Gyakye Ohu asoɛyɛ dan bi wɔ hɔ. Owura mu a ne haw ne n'amane no ɛto betwa. Wowɔ de hyɛ bi, obi ekura tu ne fi bebree wayɛ a ɛnyɛ yie, obi hyɛ bi atu kwan, ɔrehwɛ n'akyiri kwan nhu no, wɔapɛ na munya no bra. Ebi a de koraa no bɛsi hɔ na ɛde nsuo agu mu. Baabi a ɔwɔ no, ebi baabi a ɔwɔ sɛ wɔawuo sɛ wɔte ase, woba a wobɛhwɛ nsuo no ahu adeɛ. Ahwehwɛ no nso twerɛ sɛ fufuo nim saa ahwehwɛ no kama mansan te wonim ka. Mepakyɛw, ɔdaraba na de oyisu ɔkɔt ahwehwɛ. Mpakyɛw. Wowura hɔ a bó sɛ ahwehwɛ kakra. Kofi mi ba wiase na ɔbɔ odi sɛ yɛfrɛ wo sɛ ɔsɛ yɛfrɛ no Kwame, bó sɛ o picture yɛ ofo nyina bɛdum sɛ wona nam ɛbɔ wura no due ne fie, ɔbɔ wura fie wɔ a ɔsɛ mehu wei ne wei ne wei ne wei ne wei ne wɔ akyi na wei ne wei ne wei ne wei na ɛbɛboa wɔ ɛwɔ asetena mu. Meda ase. Saa ahwehwɛ no ɔdi ne ho adanseɛ no, ɔsɛ ɔno de ɔde ahama ɛne sunsumsɛm ne honhom na ɛde ɛdi dwuma wɔ hɔ. Eti bɔ mmɔden sɛ ɔbɛfrɛ no 0246014029, 0246014029. Akora nipa twɛ no ano. Ɛno ano. Nti saa ahwehwɛ no ɛmo kò di firi ni. Ɛno deɛ, me ba no anaa bosom no gyina kɔn mu ama me no na mekura saa deɛ no ka ho. Na sɛ yɛ wɔ yɛ camera wɔ ase. Me so ekura mpo mu ana menya ahwehwɛ baako nso na abɛtena ho a yɛdi nkɔmmɔ sie ɛma wonya agyide sɛ ampa papa bi wɔ wiase no sɛ wankasa wodi ho adanseɛ. Wahu nso ɛtae hɔ na yɛde powder kɛkɛ agu anim na ɔso de hyia yɛ no apue ade na wonka kama nipa nhu wonim ka nipa nhu. Nti obi pɛ ɔno ɔpɛ yɛ ohia mo afiri hɔ. Ɔmfrɛ me number 0246014029. Mesrɛ tiefo, me number baako na ɛka ho no, mantumi aregister wɔne atwam, nti 0246 no ɛno na ɛyɛ adwuma mprempren. Kòyi sɛ bia bi nya number foforɔ aka ho no, ɛno pɛ ne nsɛ ɔmo mfiri so. Ɛwɔ WhatsApp, wo aburokyi wɔ baabi a obiara wotumi adi nkɔmmɔ wɔ so. Dabɛn dabɛn na mewɔ ɔde yɛ adwuma? Asankare 47. Me deɛ, ɔfrɛ me a, obi mekuani o, meyɛ adwuma nti na biara metena faako. Wofrɛ me na sɛ meyɛ available a, mɔbɛhwɛ wo. Menya kɔnfoɔ na ɔmo kyerɛ ɔmo nipa mpempem bi gu me fie no. Woyɛ bosom dwuma, yɛ adwuma no nti na amanfoɔ bɔ poo no. Meyɛ kuani, meyɛ kokofuo, meyɛ mprako ne nkokɔ. Mewɔ other business a metumi firi nso kɔ de kɔ adwuma. Ee, so edifo ti yɛ gyae prako gyae. Adɛn? Bibo wɔ ne kyerɛw gyae. Mɛgyae. Bo bo bo. Eti na ɛna kyerɛ ɔte ne nka no, ne number de 0246014029 ɛna ɔte ne nka. Ɔsɛ bɔ mmɔden asɛ ɔde wɔ ne bɛkyerɛ ɔde ɔde ahaban ne fufu sɛm honhom wopɛ honhom atu, especially asɔfoɔ no so wɔn mo a mo pɛ kunu aware na mo de bɛyɛ nnwuma no ɔn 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 sɔfo no ɔsɛ hɛɛ ofe so esu ka na yɛ asɔfoɔ ɛsɛ ɔbɛkyɛ wɔn mu asɔre esɔrɔ de bɔ mmɔden asɛ ɔbɛkɔ na wakɔ hunu na ɔnso apɛ ani no bi ama ɔno nso de adi dwuma. Ɛnyɛ sɛ ebi sɛ bi kɔ ebibi o, sɛ ebi so a na wowɔ dwumadie bi a woyɛ, especially mo a mo yɛ business no.